na ene eshranka Papa Mania Odia Maya Mesuki Yewa na Keradinwa sofo aye yenua yeyere ene yenua bema esofo panyini enso ewo ha ene nti ebedin no edin tuo no esusue ne bibia no osofo ewo ha no na kyese dwumadie no ibegyae ede ahye ne ensa ene nti abra yense bre kran ba bia wo bia no mepese wo si utrase na yedi dwumadie no ehye otwedi amponyamensa awradi nyame a woso na wo ye kese wo wani monyam ahran soro ne asase nyina ma wo a yentumi nkwati wo ne yenye bibia ene de ye gyae sa dwumadie ehye wo Yehowa wonsa awie ye no menhye udin animonyam yeda wase onyame agya yeda wase onyame oba yeda wase onyame okonkondimo ye nyina nka se amen Amen. Osofo that say baby edu no over to you say Jolate omo microphone no o say wonte woni enso mo de wonte. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Nije bebre say adofo mu ye nyina ya hia ewo ye doba Yesu Kristo dimu na ya hia ewo ni James say eba beto yankasa ye ba ye nana edin ene ewo ha. Praise God. A journey a onyame kasasi shato ho se oba bia bekom na se de yenim no nyinsem nsem no doso na so emre no so na se onyankopon da adaroma osue wa ye de asida ene asida ne ye de manyankopon ye menua osofo adi kan abompae enti no nya eyensa mo empae bio enti mra ye dui pese me frɛ awofo no na omudi abofra no eba na yedi kan ebompae ema awofo ene abofra no. Hallelujah. Amen. Se Erade adoma chede a wode achewo mu no se Erade be mo mu ahoden ade be mo mu enhyira na Erade betumi abiebie epono ne akwan bebredi ama wo na oma tumi atete abofra no wo Kristo kwan so a sese yetete abofra. Praise God. Ye won tete bebre ne wo ho ye wo ntete bebre ne wo wiase but ye de ye Kristofo a ye gi Kristo dinti no ye betete no kwan a Kristo se ye ntete sa abofra no. Hallelujah. Enti ene adofo no mahia wa ha ye papa wa ha mame wa ha enua ma no so wa ha obi wa ha bia. Praise God. Pese wo kata wani ansakra ye be de adini beba no pese wo ka enhiransem egu abusua yi so mumiye mompae mfa enka enhiransem tunko abusua we se eneda e free neda ekoi Awurade atom be yekese wo mo so Awurade be hyira wo Awurade be biebie pono ama wo said de Awurade adom wo eba a ne wo de no aba se ye meto ni din wo Kristo din mu nti no ye bompae se Awurade adom nya kese wo mo so Awurade me bompae e de maame papa e hye wo nsa me bompae de abofra hye wo nsa me bompae de fidua hye wo nsa me bompae se Awurade bie wo soro pono ma wo me bompae se Awurade ma enhyira to nhyira gu wo mabrabo so ade bia emu aye din wo mabrabo me Awurade sane ma wo me bompae se Awurade wasem kire se babi bia de ye nan besi wo nyame wo de amayen me bompae se wo na wo se ututu ye anamon de si babi papa de mayen Awurade efiri ne ko tutu o manamon fasi ye ma wo efiri ne ko bie punu bie mu ato de ma wo efiri ne ko Awurade bie kwan bia asi de ma wo me bompae ma bofra se Awurade obenyini ewo no ababeye abofra papa no abab na society no ni oman ne nya ne so mfaso wo Yesu din mu me bompae se Awurade abofra you will be a great person abofra onyame adom beba ne so Awurade nhyira be kese wo ne so me bompae se obi biara obesori atia abofra onyame obesori atia no na no ka kire Abraham se Abraham de obesori atia o
sorry atiano. The obet domi me domi. Te me boss empire in the 12 of Frabraboso. The obet domi unya me obet domino. The obet sorry atiano, be sorry atiano. Now so be shirano. Nana sia ye te se empoano anwea. Me bompa se radima enshira enye kese wa bofra so. Me bompa se ewurade se ye bubodin a abofra din be pie e wa mama nyina so. Ewurade ni din ba be a household name in the mighty name of Jesus. Amen. Praise God. Praise the Lord. Praise God. Baby I do ye pese ye be hu abofra no edin a eja ene oba ene eja ne ena ede ebese ema abofra no patwe atwi no mu fa nche me kakra ti se metia enye problem ye de be frefra. Hallelujah. So at this moment we want to know the name that will be given to the child, and then we're going to pray on it, because every name has got a meaning. Name is very significant. A din we are adia a sumbo ewo ye da kwantu ni da brabo ayebo. Praise God. Ebi kras ye kofi mu empanifo se ensemoni nti ne mo bibiara din. Hallelujah. But ye ba Christo mu dia a din ehu hia pa. Bible say the mra nyim Christo no abofo ba Mary nchembe ka kire ni say wo ye be frɛ Jesus. Praise God. A din ya adia a sumbo nipa brabom. Enti ye ntu din keke. Yemfa din bi ema obi keke. Praise God. Enti udi din ma obi ana otu obi badin a onipa no kra de oba na eto no ese wo hwa brabo nipa no so abo. Hallelujah. Praise God. Enti name is very, very important in our daily life. Praise God. So I believe that we're going to pray upon that name. We're going to soak it into the blood of Jesus, and we're going to ask that God will bring grace upon that name. Praise God. Sometimes the first name is not much important to me than the second name, which is the third name. Praise God. Praise God. Yenim baby a free yenim ye chi a din biya ni meaning. Praise God. And you don't read, you know, said ye ena de any eja edi din na mameno. You per se ye bebo a din na ye nyina ya sorry. Ewo eja oba any Christo din mu na ya bompaye egudin so na ya bompaye se edin we ba beye enhira edin we beye edin a obi biara behu. Praise God. Hallelujah. The name will become a household name in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. Enti daddy, what's your first name near Nova, isn't it? Me right. Now me pacho ase any saying at the fufro, a new thing. Hallelujah. And pacho na usi Nova ase any say At the fufro. at the fufro. Good. And osay and so ase any say O say da memin da the kwame o say family name. And a free year. Yes. Hallelujah. Until Nova or say every year. Ne eke so ha. Ana edin fu from so ha. Nana efia frema. Say de na ekọ ngomam. Ana aka Osika. Ona we Osika no. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Na osi edinu baby name Nova Osei every year. Other name Nana Efia Frema, aka Osika. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Oh, I'm so excited. Praise God. Tisa edin we na onyankopon da Roma. Eye papa ene mame agiatom say ye de befre abofra we. But before answer ye de din ni beto ne so no. Say pese ye bo edin no nso mpaye. Ye de nu Kristo ni mojanum. Praise God. Because I believe say nyina ye Kristo for ne wa ha. Nti sa ne ye beye no. Pese ye de edin no enu Kristo edin no mpacho nti se mo betumi asori agina wo kakra man ya oda Roma.
But you wait a picture and every. The will cost right, remember, will be a picture. Praise God. Hallelujah. To pursue a bomb pie or Nova or say every year a dino, aka Nana Frema Osika. Hallelujah. Praise God. And then Ube used to come out banapa. Hallelujah. And to patch your woman Kataya Nina, your mom pie, your bomb pie. Patch your Obia mom pie, Bessa bomb pie, a din so. Bompaye for a din no Christo adishimojano. Bompaye say to me be a tie or say a free a chino. Sa to me no enya abofra isunya. To me be a free a busuam and to me sorry ntia abofra we. Because we a Christo body Christo a geno. Ewa yesu dim bompaye bosampaye. Open your mouth and pray that kind of prayer. We declare in the mighty name of Jesus. I declare by the power in the name of Jesus, no power from the father's house, no power from the mother's house, in regards to this name will affect the growth of this child. I declare in the mighty name of Jesus that Nova, I cover it into the blood of Jesus. Every year or say I dip it into the blood of Jesus. Already a dino enumojamua epieno to me be and to me sorry din. I pray that in your education you will always be the first. Amen. You will never be the last. In the name of Jesus, I declare that in the mighty name of Jesus, you will grow to become a public figure. In the name of Jesus, may your heavens never be closed upon you. I declare that when the rains gather when the clouds gather, there will always be rain upon your life. In the name of Jesus, I cancel every negativity connected to the name. In the name of Jesus, I speak life into your DNA. I speak life into your name. I speak life into your body. I declare in the name of Jesus, you will always be the first. Everything you will do, you will come out as first. In the mighty name of Jesus, I thank you, God. I give you glory. In Jesus' name, amen. Can I have an anointing oil, please? Praise God. Obey senka mijino ba mijino besu. Kutawadi esa. Osika uju ho waju dipa o. Praise God. Ti emra edui ye ba besra bofra ne hu said ye onyankopon asem kire no anointing oil ye besra ne hu na onyame tumi onyame ahoden abane so. Praise God. Hallelujah. Said ye besra ne hu se awrade beboa no na tumi e wo ngusra mu no Bible say konua ngusra nti konua bia bebubu na konua bia bepai nti menim konua eda Nina ebusuam minim konua da ne papa nso abusuam ba de sai ngosra nti ene ewo Kristo dimu ebubu sa konua no because we are abodi afofra onyame de na kyen o ya Kristo dia. Hallelujah. Praise God. Nti bacho obedi beton se musi amame wadaroma yes sir guys bacho obi biara entraining sa ewa abofra we so Nova or say every year. I call this name in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. But you hana say we are sofu and now we are sorry penia. But you also as obey me. Na yen kan yen usra mum. Na yen fenya ejuma. Praise God. Bible said na di Yesu call sorry dem no. Odifo anahu no o say ene menya fulfillment e wo me so because ye me twen say me hu no me hu enti betumi akọ bebia Kristo betumi akọ amerade ato me nsa frɛ me. Hallelujah. Ene me bom paye ma wo e de engugo so Nova or say every year from the crown of your head to the sole of your feet
I declare in the name of Jesus, by the anointing, you will break yokes. By this anointing, every power that rules in your father's house will not affect your life. Any power that rules in your mother's house will not affect you. From today, your heavens has been opened. An anointing has fallen upon you. From the crown of your head to the sole of your feet, I dip you into the blood. I anoint you with greatness. I anoint you with power. Wherever the sole of your feet shall tread upon, the Lord shall give it to you. As the Lord said to Joshua, when Joshua entered into the city of Jericho, there were walls that was built, but yet the Lord made him break through. You will break through walls. You will break through cities. You will break through nations. You will break through the continent of our world. I declare in the mighty name of Jesus, your heavens is open from today. Nova, take this anointing. I anoint your tongue that whatever you shall speak, you will speak of the word of God. And denimi hatundi atadi akapa. Legron tosenteli ibrotoski ikaduata. By the power in the name of Jesus, by this anointing, you have been anointed for favor. Favor will follow you. Your name will go far. Your name will go far. I speak prophetically over your life that you will take the helm of affairs. The content of our word will know you. Great men and great women will sit with you. You will be part of decision makers of our life. In the name of Jesus, when people that matter sit, you will sit with them. You will sit with people that deliberate and decide decisions of our nations and of our world. In the name of Jesus, you will go far in life. Where your father stepped and he fell, you will step and you will gain grounds. I speak over your life. Where your mother fell, you will step there and you will gain grounds. You will go far in life. You will go far in life. None shall be greater than you. You will be great. You will be mega. You will be loud. In the mighty name of Jesus, I thank you, God, and I bless your name. In Jesus' name we have prayed. Amen. Yegu so a yɛbɔ mpaeɛ. Ɛgyina ɛyɛ obi bi wɔ ha biara anan gyina wotwedi amponyankopɔn anim ɛnɛ anɔpa yi ɛpagya ɔsoro sa ɛkyerɛ abɔfra yi so sɛ mpaeɛ akɔ soɔ deɛ aba no soɔ ɛnɛ anɔpa yi ɛbɔ mpaeɛ ɛde ɔsoro nwosra esiele sɛ awurade ɛma ne mmerɛ mu saa botaeɛ a ɔsoro de asoma no aba asase yi so no ɛno ɛna ɛmɛyɛ adwuma adeɛ bi a ɛbɛsɔre atia biara no ɛnhyia ɔsoro ahoɔden akodie biara ɛbɛsɔre atia no ɔsoro ɛnenini ɛwɔ Jesus Christ din mu wo a wohyira a obi ntumi nnome no deɛ waka afa no ho no ma ne mmerɛ mu na nhyɛ wo din animuonyam ɛwɔ nyame agya ɛwɔ nyame ɔba ɛwɔ nyame nkonkron din mu amen. Yɛbɔ mpaeɛ. Ahene mu hene awura mu awura dɔn ne brɛ so yɛda wase. Awurade yɛda wase w'akyɛdeɛ pa a wode adom abusua yi. Bible sa na nam Joseph ɔkɔɔ Potiphar fie nti ɛma deɛ Potiphar yɛyɛ bia yɛyɛ. Na nka na mabɔfra so ne hyira awofo yi. Na nka na mabɔfra so ne hyira abusua yi. Yamununkum de abusua ni me agya fadum de wachi. Bible sa na no abrade smoja no so fam na sa ntumi nti Bible sa boda papa na so da mutuma da ne tin na wo fotre ne fo soro bene na Jerusalem sa se odin kro ne monyam moja na kasa chen ebede na anope mane nkasa ma abusua anope mane nkasa ma abusua anope mane nkasa ma abusua ma wanim tie nto abusua so for this moja shabo friends ma wugya ne ntwa ne ho hia mane nya sonko mane nya sonko mane nya sonko manenim nya dentia na tamfo senka ye pe obi anka mane nya wono mankunimdie enya ne chefa ma yedie enya ne chefa ma wobambo ne nya kesema no yeda wase ne hye wonu munya mo do ba Yesu Kristo dim ti amen.
By this grace, I establish every prayer that has been prayed upon your life. Osika, as your name is. Money will be your friend. Whenever you need it, it will come to you. I declare upon your life and I establish the prayer of the saint upon your life. From today, you will never know sorrow. From today, the day that you've been given a name, Nova or say every year, we free yampa. Timi bompaye shen come to abraboso. Wo ubeye odi anyonyam bebe busuan mu. Wo odi anije bebe busuan mu. Ade ya mane de ebi ema wo so da e wo Jesus name. Erade me gina me nuanom asofo anam. Eni ye nyina de ngusra bom e de to abofra so. The obe se wo erade be sai no. Amen. The obe sori atia wo nyame be sori atia no. The obe kasa po woni dem atia erade e de no me be to ne so. Be da wo erade ase e wo Kristo wo din mu nti. Amen. Amen. Praise God. Pacho obi abetimi atenase. Hallelujah. Amen. E fa ye dru no ye e fa bi a eho hia yie pa. Bible say na mra ye wo Kristo no. Pacho Bible say na mra ye wo Kristo no. The three wise men a omuhu no edi nachi ehu nsroma bi se nsroma bi ato osoro. Ti omu di nsroma nachi ekohwe bebi nsroma ne da. The Bible say omu koy omu anko keke omu di akyede e di kodum di ehu no. Praise God. Today I believe a star has risen in your family. Praise God. Mommy, we a star are risen wo mabusuam. Hallelujah. Enti enne mesre se yebe yedi akyede ebe che abofra no. Ye wia na ya dani abofra no so ama ne God mother na ono so ahyira no. Praise God. Na yenso ye wia abompa ama God mother. Se Awurade ebe ye ni hyira na de bia ono so ahyira ne nana no. Praise God. Enti mi pacho umbama mi bo kakra na yadi hyira de ato abofra no enan so. Hallelujah. Pacho o envelope pacho for envelope bra. O pacho betimi dia for the first form kra wadaroma. Ana mababa me akonwa no ba ko. We okay? Is everything going on? Okay, sorry. And TV Pacho, mon prepare, Obian prepare the envelope. Pacho for Obian prepare the envelope. Obian prepare the envelope. Yadibe check abofran. Praise God. I believe more muso amure online also no. More amure online no pacho the account so beto online so. Na ebia went to me ama ube to me the message send me for my child muso amo online no mo de machede beba ama baby Nova they say ye hu abofra na ye mfre no baby biem o wodini aye de ato no. Praise God. The Bible said, Emra, the three wise men called Christening China. They gave the baby a gift. Praise God. Hallelujah. So we are here to also present gifts. And Tibi Pacho, Odia ready Wadaruma, Obetum dia to Adaka way, Amai, Wadaruma. Amishra, mommy. Okay, Ubaso Chodi, what you own. As a Udi any more ha mami. Pacho enti se wo pen na trodin number said ye eja ewia pacho de nyabotre abotre wadaroma we are on live enti nyabotre kakra enti pacho trodin o phone number we kire said ye abusuan so betumi afro na ye de aseda ama na money pen of ya
Now, on a neighbor, you get you ready. To your own rehearsals. Nana, you are coming to your Nana. Sir, why? We are on live. Praise God. Good. And TV Pacho, we are nam Pacho, they are two in ma software. Na software with Pacho bra. Many matter software. Pacho bra. Munya matter sen. Okay. We thank you, Lord. We thank you. We thank you, Jehovah Almighty. We thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Jehovah Almighty. Father, your word has made us to understand that on the day that Christ was born, a star arose in the heavens. And the Bible says that 3 wise men followed the star and they got to where Christ was born. The Bible says, and they presented him with gifts. Today I stand in the office of the apostle and declare in the mighty name of Jesus that this gift that the family, the friends has presented unto our baby Nova today, I declare that when the account that will be opened for this child, it will never run dry in the name of Jesus. I declare in the name of Jesus that you will bless every hand that gave unto this child. As they have given to this child, Lord, replenish them also. Whatever they do, Father, bless it for them. In the mighty name of Jesus. Amen. But you cover it for me, please. And Cecilia, no, you better present Abofrano, Edinama, the godmother. Is unfortunately the godfather no ko US. I feel now wafa play na oba. Enti play no so turbulence ni ade wo kwan mu nti e ma no e mantem. Enti ene no godmother wa ha. Me ma me ahofefo. Osika ne ho fefefe. Ye de no abofra no e ma no. Mommy, we o God daughter. Na said the Bible ma yeti ase no was said ye se obehwes abofra obenyini wo Kristo mu na wafa Kristo nkyekire mu na obabenyini obabeye penny papa abofra papa wo your society, community and the nations of our world. Enti asudie da so se wanye ni sanso a onyame bebusaw. Praise God. Enti enye maame ne papa nko na abofra omo behwe se obedru bebie so odu. Asudie da so pa. Most of the time I tell people, oh, they are very happy say, oh, your best friend say, oh, me a godmother, me a godfather. We are sabofrano that ni school come and now said the development they don't care about all those things. But and then I believe say, oh dear, you will be an exceptional person. Because one who fair a different from who fair. It is ana usuma so minim say ebeye wo Yesu di. Enti abofrey ye de na mawo eye wo dia. Enti mepese wo bom pae free wakoma mu na ede to abofrey so. Na de wo pese dachi said the abofrey ba beye no ka gu ne so. Na words are powerful. Bible said he has ordained our tongue. Enti ade bi ebe can be to silence the voice of the accuser. Enti me de ma bom pae gu abofrey so ba me. Nyankopon na mabankese. Abadenden no Yehowa. Wa udin bu udin bia so. Onyame a we ne kuradifo ene awie nso Awurade meda wase. Se Awurade aye wo pe.
nene de ome ehu adefefa etise ye onyame wanwani yi ebra abofra da ne na ne gya na onyame unim ewie mi gya abofra hye wonsa erwade ma abofra nyi no nya abofra pa erwade ma abofra nyi na enhura ne animonyam enye ne dia erwade baabi obepie biara no onwanwani ma ne hu ensroma enhran ewo no so wa wutumi brade nyina so ma abofra na musronko onyame ti asefo ade ebeye musuo ni esan nkwanhia erwade pafri ne so erwade fani free adum kwa adum mu baabi obepie biara no ma uhan no ento ho o Yesu Kristo dimu me gya abofra hye wonsa ne suku kom na na montuom baabi obeturi na asi biara erwade ma na sonko ya bodia kaso erwade na waye meda wase o wadumunti amen. Praise God. Praise God. Said there, Godmother and so free na kumem. Godmother every na kumem abom paye ama abofra yi no. Me pese maame no so ba. Maame pacho bejina ha. Miss with the free Godmother so say bam ono dia so die kese da no so pa. Sakola no chia or rice or babetrem. Praise God. Enti una we eja. Enti also be bompire ma bofra no. Because we eja, the word father means source. We are the source of abofra brabo. Enti person also ufri wakomem. Na wo bompire man no. We are na more means so bompire man. If we are not so full a bompire traso na kise. Yeah, hallelujah. Amen. Joban wo ye jino. Otumfo Nyankopon yɛda wase. Agya otumi bra de nyina so yɛda wase. Agya wa ekokomutie sa wo bɔpɔ nyi yi. Enne awiabrɛn. Etu be ehye wonsa. Papa Yesu. Mpa bo nyina ne sɛ bɔma akore enyini ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Bɔma na tu ne namo ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Tumi bɔni bia na wɔbɛtɛ ne nsa na ɔde n'ani bɛhwɛ akore de. Ewade se ni nyuma. Ewade se ni nyuma. Papa se ni nyuma. Papa mesrɛ adusua honhom ma me bɛyi. Amen. Mesrɛ sika ɛde ma me bɛyi. Papa baabi obɛduru bia no ma ne han mpie hɔ. Ma ne han mpie hɔ. Anama obetuo. Papa wo wa no. Fa odoba Yesu Kristo mogya kronkron no di nanim kai ɛwɔ na kwanda se nyinam. We na mesrɛ afiri ohwedempo Nyankopɔn wɔ wodimuntin. Amen. Amen. Mami. Also una carry no womb for 9 months. Praise God. And normally a man omunyima nyame kan sem kyerɛ wo pa o. Enti minim de una onim de nyame aka kyerɛ wo fa wo bai ho. Enti me pese wo so ka enhyirasem to abofra no so. Hallelujah. Na ye wia na ja sofo wo ha na ono so wa share benediction with us. Na ye di dwumadie no aba no. Hallelujah. Amen. Enti daddy Ocheso nyame enano pay so yeda wase enano pay. Onyame otumi ade nyina ye. Yedo hye nyuma pass de kwa wiye pa. Mija me ba no ba wo say free ye ehye wonsa. Mija me ba na na afia free ma sikapa hye wonsa ene anopay. Misra nyansa adom ye die ahobrase no obu nkwa ahodi wo ma me bay. Baby bia na mo besi bia ocheso nyame a oche ma ne so me me so. Ma ne mfa ho ni so. Me hunu say ye wo nyame ena waka na bem meda wase anopai so wa hye mani monyam aburo ne monyam nyina so domnti. Amen. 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 Hallelujah. Pacho mumie nyina entrance ma nyina entrance pepenso aye du ye ye de dwumadie no nyina e ba na wie ye hyase wo Kristo dim ti pese ye wie nso e wo Kristo dim mu afi ese ye ba no o wodin nti wo na obobo ni din a ye de frɛ no Nova Osei every aka Nanefia Sikapa Osika. Hey! Wow. Daddy, Tipacho Bompire na fe. Hey, amen. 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 Yɛda nyame ase on pempenso a wɔde na ba bedroi
Megyina hɔ te sɛ abusua, megyina hɔ te sɛ sɔfoɔ. Ɛnɛ meyi apaeɛ de gu afiri Yesu. Meyi apaeɛ de gu firima so, meyi apaeɛ de gu abɔfra yi so sɛ ɔmmɛyɛ te sɛ ɛnkyene. Nipa ɛmfe no. Onimu a ɛnyɛ dɛ. Na ɔmmɛyɛ as a preservative. Yɛwɔ ɛnam bi wɔ kurom ha a very powerful ne kyɛ sɛ ɛhuhu paa. Meno minim ba am friend kombi. What din ne da? Kombi. Kobi. Kobi. Ye kyene hye ho. Ade no ano de pa. De pa. Na te wi firi mu enye yie. Na de ma preserve no no nkyene na ye de hye no. Eniti abofrey onyini na ne qualities emeye te se nkyene no. Yemfe no onkwadie mu na nye de. Onwura fiem no mfa nigye nwura ho. Enamo edin a yede ato no so nti no awurade ankasa basa ento no so. Kane anto no so emfa ne nkɔ emfa na emra. Opie baabi a yenhunu se abofra okuta nyankopɔ anim onyam. Nyame glory. Abofra ɛyɛ osofo edene sato no so no yi apae de gu no so ena ebey. Abofra yetete no awufie. Abofra yede ne to ye mano edimpa ye yesikani ena ebey. Onyini ya ye fie na agumasia no na nheda ani ho. Wo wo bey omenya adwene a yedi sua de. Enya afe no wabeto abusua mu wobeka se the family values wa abusua no sese mato atwene. Adan a ye Kristofo na wo se minimum ba me bia wo se ene de mesum kokufri. Ome preserve family values. Eniema na ewo obeto no ofie no ometo. Mempaye so se eye abusua ye bo mudin eye the god mother, the god father, the real mother, the real father. Enso betete abofra wo nyamsum mu ne nyamsuro mu. Kura ye wo mu ye tete ma wo krum aba ye ntete wo ye yen wo. Because ye suro system no putu bibi ade akekere yen. Ya amase de ese ye ka na yetumi etin no na ye pa no yentumi efise emre bi hihye baabi a emma kwai. Nanso so ni nyina mu no wonyankopon moa wonyankopon no aka nie mu no yebetumi yebewo sisi no mu so yebetumi atete nkora no na ye de values awura wo mu. Enim se nyame a wo hye ne mapase a wo de kɔ awie ye pa no ne wa hye ase ewo efie yi mu enne awie no wo de bekɔ awie ye pa na hye ne din enmonyam. Soro osoro nhira ento obi bia enne wo se adaje wutimi bowura ha se awurade enhira wo na awurade enye wo kese awurade entre wo hiem de wahwere bia no osoro enhye wo ma se obi ewo ha na adefefei bedin tuyi mu ebia na wo hwehwe bibia afiri otwedi amponyame ho a enne awurade ansa no ebi ha no wo kunu obi ha no wo yere na nso wo hwehwe ba no onya bi enamo dwumade akoso wo fidue yi mu no awurade nyame o kyeso nyame no onche ne bi ewo onche no twins onche no triplets onche no quadruplets onche no namfa nigie emra. Ye de awurade ase se obi ewo ha ana ode na si ha
na for some reason wonya nsankyerɛni bi amfiri nyame hɔ da ene awurade nti na nim nkyerɛ no ɛwɔ Jesus Christ din mu so obi so wɔ ha na wonni baabi a ɛkɔ asɔre a ɔsɔfo yo a na asɔre wɔ na asɔre wɔ Luton yɛwɔ ɔsɔfo ayi so ɛwɔ ha Daniel ɛwɔ ha ɔnso na asɔre ɛwɔ coffee hall ɛninti na kyɛ sɛ deɛ ɛkyerɛ no sɛ obi yɛnte ha as an island deɛ wodo ho bɔn no wodo ho dwan no daakye no bibi no ɛbɛba wo mu no ne wanya busua bi na wodo ho abɔn mu ne yɛtumi abɛka bom ne ayɛ ama na yɛ fɛ sɛ ɛnɛ yɛwɔ ha ɛne ɛkata wani baabi a wɔwɔ wo a wohyira obi ntumi no no awurade hyira wo ma yɛfiri ha ɛkɔ ma yɛnhunu animuonyam fa yɛkɔ animuonyam mu fa yɛfiri animuonyam mu na fa yɛkɔ animuonyam mu ɛma yɛn ɛnka sɛ aha mekɔɔ yɛ ɛna saa adebɔni aba na mu ma yɛnka nhyira asɛm yɛmfa yɛni ɛnhunu nneɛma pa ɛwɔ Jesus Christ din mu ɛne yɛbɔ mpaeɛ amen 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 atwa yɛda mu nyinaa ase nyame nhyira mu nyinaa nyankopɔn nhyira mu amen mesan megyina abusua nyinaa na mu ɛde aseda kɛseɛ ɛma de dika aseda dika no yɛde ma ɔsɔfoɔ na aseda a ɛtɔ akɔ ama adɔfoɔ God mother enkumafoɔ aseda enkɔma ɔsɔfoɔ a etumi gyae ɔmo brɛ no mu so etumi bɛtae akyire no aseda kɛseɛ enkɔ emam enua bɛma nyame nhyira wo mebrebe ɛwɔ asew baako pɛ fa kyɛ me ni dwan twa me ni nti we de na ɛde aseda a eni kabea nso ɛde ama obi bia afei so ɛyɛ KY abusua chichwere abusua kɛseɛ na represent wɔ ha no enso yɛde aseda kɛseɛ ma mo nhyira mo bia ade bia mo bia no nyame enkoso na mamu free adomu enko adomu amen ene sesei enuaba nyame nhyira wo pa what they say photo man photo eti yewo enonum de ene bibia wo ho baby e udam se ewura lunch ba sese no breakfast nso hye ekura san wo eni nyina hye enti obia emfifiri na enya ha nkonwa no yahye bi wa abontene honom enti obia emfifiri amen and also